KJC complimented an opponent Akosua Kodie Adwoa Ghana the Shimama Mamunyana watching a higher Sompa 106.5 Accra and Sama would drop you noir and Yababa Dania Chiridiama Mose an opponent Akosua Sompa 93.1 Ewo Kumase Ayuko Sompa 100.9 Kumase Kronwa Wako Paris France Abridge Memoir than for Radio F Bitakwa Aya Sompa 101.1 Takradio 103.3 Techiman, Opportunity Akosua Boy Bibra, Wetia Sompa 106.1, Sonyani 98.9 Kranza, Yadamwasa Damwasi, 90.7 Doma, 101.3 Enye, Mankasimon so Aya Kingdom, 106.1, and now Facebook and YouTube so Aya Sompa 106.5. Nana Keja Sika Plemitar and Opono Akosua Yabo no na no pede baba sumwono. Eni animono ebinise Tewu TUC adwumakuo no en womo atotu bi amane eku ahodo bi a womo echese womo nka mo ho se womo empene ema etuateɛ no enkoso sanso na panye pa bi enrobi atwam no wakasa de mapan afa ne bambo mu abekasa wose ma mega trutoko no wanei yaje ne divibia krade afrini nsem wono ha adwene yi Bupewura edi atudwa ya woche se brewie dru se na no mahemfo ebesore na womo aye adwuma edi etia enrobone ho dwumadi wa paul your friend say think prisons 360-degree initiative na sunyane central and female prisons one more dwuma bi edi afasade yi ho Apa Dentura East Mrashebedweni edi aso akobo former hwese de beya wombetimi atu ensuo no omanfo anya bi ayusu Sani yaba na kwansra won samba ya kono na ye nika wo ma Ghana munti Ghana Tourism Authority one makwabata ewobuno East Mantamu one makeka won ho na de adwuma enuma Kodie ye de kasebo no bekwa amanone na ya kyerɛkyerɛ mu akyerɛmo etuatie bi a ekoso ewo Brazil ni nyina no efa bill bi a womo kyerɛ mpanifo de akwakoto mrahye a se womo gitu mu anima bi ebekoso wo Brazil mamnu no enya de a ede asumdwie ebeba Nana KJC complain method nada romanti ani yakonda ho a asonfo banu yatena se na nya no nko promoted of Fonso Bonachidom what the Trisco energy food drink and nata na chia no pay aye twati papa aye Trisco 2074 se yankan chiro se yana nanu dodo no a na won makwakofa Odehyieba Ransford Endpoint homeopathy clinic nso edi ayaresa papa ebre wo manfo enti koho na kokogye ayarehwe sara nso na Sompa OB bus no nyame yadomu a efiada ye the studio ni nyina ekwa kosi dome marketing tisha nso na fa ho egi dwumadie no Bell Beverages fo adaro masara nso na multiple quest fo nso ekura ye mu a ye de dwumadie no ebebro nyame ya adomu a efiada asomfo anopai midin Kodie Adwoa Asare mene Akosua Kodie Adwoa Afe and seminal enchemu ankasa enie Teachers and Educational Workers Union ya ye chanitiawa efreni se tewa enono eshe Trades Union Congress TUC womo eye adwumaku a womo ya chechefo a womo di womo dwuma ewo suapon ahodo emu na womo akasa edi etia enyumaku nkaye bi a womo so eye tewufo na emum no womo chesa womo no womo nka TUC ho ni edi kan eye tewu GH NFA Technical University Workers Association of Ghana ya ye chanitiawa efrenu TUAG womo atoto bia ma ne nyumaku ahodo mienu ise kamia kwese womo pese womo fuafu an womo hye sa nkrofo ekutupa na womo matewu TUC fo no agi dimbone se womo ayo madwene se wombete atua na nansemu temu na tewu TUC fo de nkrata ba abonten se enya de a wombekọ no makoto aso aye wo madwuma biem ni nyina ne se adwuma yi a wo mo eyeyi enema hudo bebre no a ho no mu a enkoyie conditions of service no emwa
se wo bi be ye adwuma be kira ade akira enko wiase no na afei na brabo mu nsem na setena mu nsem enko ye obekọ na homegye mu no utimu say na che say there's nothing to write home about enya de say adwuma no awaye no mfaso bia abaso nti wo mo ye say wo mo de makade nyina begu ho na wo mo atintezukọ de akira ban na hunu say adwuma no a wo mo ye conditions of service na nye enti mpenifo hwe no wo mo nye bibi emfanfa ho enti wo mo de nkrata ne ba ye say wo mo ebeti atua no na tewu GH any two agafo nso ede nkrata foforo ba abonti bekire mu say junior staff fo wo mo ye adwuma ewo suapon ahodo mu no mu ntie de tewu TUC fo ne ka no mo de wo mo akwa strike ni mu sanse wo mo hyehyɛ papa ede ma wo mo ne mperimfo akasa say eyade say eniema ebekoye enche eno na enura tewu TUC for so this statement for fraba no wo sre junior staff for ne say ensem a tewu GH for no ni tu agefo ne ka no ya anwea no wo pese wo mutu edigu wo manim na wo ba wo madwuma wo mo ye ya mfihia be ye duosia nie se wo mo te tewu TUC a wo mo ye adwuma no wo mo nkoa any recognized institution a Ghana ha emra ema mo kwan se wo mo nwene adwumayefo wo mo ye die ho ena enye Ghana ha nkoa so ukọ amanone a woman institutional internationally yaji wo matum say Teachers and Educational Workers Union TUC for no enti won besre say junior staff for no atewu GH any two agafo hye mukutu pa say strike no a wo mokọ no enya de famra kwan mu no wose muntum hofo na mofa montuma emmebo tewu TUC for dia no na wo mompre ne mapa emfa ma adwumayefo no enya saa adachi bi sensusuaso ne ba wo mo ankasa na ebenya eho amanie na wo mo se ne kurakura emu wo hye Labor Act 2003 Act 651 wa National Labour Commission for ama wo mo tumi atintim nkrata age wo mo nko atum se wo mo na recognized institution a ewo Ghana ha adwene suapon ade kyerefo no wo mo iyedie ho enti tewu TUC for enkrata ya wo mo de abai wo mo sre tewu GH4 editu agfo no se wo mo nyai se wo mo etu anwea edigu wo mo adwumayefo no ani Chief Justice Mama Gertrude Tokono wano anamrebi atwamu na wate akonya so sa Chief Justice wo makane mu kosisa Ghana mampanyi Rajon Dramani Mahama nipa miensa bede krata akoma no atro se maame no wankasa na nioma bi nkohye ni munam swinti yenyina se atwede anokwa Ghana mampanyi de nhwemu mapa ewu akwan mu ema committee a wapawo ye no edibai atro se Chief Justice no ya na yini firi honom na Ghana mampanyi gina ne tumi so eyi Chief Justice di firi honom a afi wasasha ye se Supreme Court judge a waye nsoso wa disqualify no ade afim na anu na mra bi atwemo panyi pa wakasa Adema Ghana ban afane bambo anafa memumu Dr. Paul Boache Dankwa watro se kwaba na se mampanyi ebaje Chief Justice Dibra de free ni samua na nya Supreme Court judge ya eno waye ekwaba na sanu ane ntwaye kura wase wade nyina wo kwan na sodrum bia ayo na nyina ne fata nam suntu obasere se aban no ya de a aya wanya de kwan da ho wanya de tokoro da ho asemba wobetumi ahwiri ede afemu I would have ordinarily thought that it would have been good to either decide as a nation that we are celebrating the first president of Ghana, not the founder, because we don't have a founder in the truest sense of it, because we are aware that there was a struggle for independence and it took people from the east, the west, the south and the north to come together for us to be able to have the independence that we have. And also when you have an independence, you go through an I was showing your turn and carry up on your palm, maybe a chamono, Casa de Magana Pine. I found no Amamu and a fay bambumu. Dr. Palgrave Boache Dankwa. Ohin popro ya wada bupe na nanoma trankonya eye bupe wura Abdullahi Jinapo ya wotoso mienu His Royal Majesty na opanyini ene dia to dwase brewie dru se na nanoma hemfo ebe sore na wo mo apusu wo ho wakasa de be ya enrobone ya eje mabru no afa
ɛwɔ mpɔtɛmpɔtɛm ahodoɔ no wɔn betimi ahye na wɔn asi ano kwan so wɔn ntumi ensi ano kwan korakora no a wɔn betimi ahye sɛ ebetimi abrase na damba festival no ɛkɔ so na opanyini ɛresa ne nsɛm ɛhyɛ ɔno ankasa ne kyerɛkyerɛfoɔ panyini ano neripewura pamfia kipson wɔno ɛna gyina nananom anemu ɛde opanyini nsɛm etudwa wɔse nansɛm mu mabunu no enubɔne ya wɔn de wɔn ho ahyɛ mu ɛwɔ mpɔtɛm hɔ ɛne ehyehyɛ yi sɛ wɔn twɛ no anie afei red no ne tramadol ne nneɛma bi ɛkeka ho saa no wɔse anya ade a ɛbɛboa koraa enti si anhwɛ ne apɛ ho asɛm wanka ɛbɛduru mmerɛ bi no Ghana daakye ɛne yɛsɛ no sanse wɔn mu adaakye bi wɔn ba bɛyɛ lɔyafoɔ wɔn a wɔn ba bɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ wɔn a wɔn ba bɛyɛ nipatutu bi wɔ man mu no wɔn mu ɛna asɛsia enurobɔne ɛyɛ agye wɔn mu abɔso yi na ne korakora mu no wɔde ato dwa sɛ ɛyɛ damba fa hyɛ yi a wɔn di yɛ nansɛm mu ntɛm no wɔbɛsrɛ sɛ no betimi ayɛ fapem kɛseɛ na ɛde asomdwie ɛne nkankɔ abrɛ ɔmanfoɔ ɛwɔ mpɔtɛm wɔ yɛntie. It is a festival that promotes unity, love, peace, development, and share of knowledge and wisdom in the community. I therefore call upon all and son and Savannah region to reject the shadows of conflict. Let us read the wisdom of our forefathers. Onipa yɛte ne ni sesie yi ɛyɛ neripewura pamfia kipson wɔno na yɛ kyerɛkyerɛfoɔ panyini ɛde ma bupewura owura Abdullahi Jinapɔ ya wɔtɔ so mienu. Oko Sunyane Central ane female prisons no emu a one more pound your front say Think Prisons 360-degree initiative and no Director General of Ghana Prison Service or your patient Bafo Bonnie and na a power surge media a hontoma. But I know I say one more baba yes son ye baya now my Ghana ye no a baya corona fire nikapa one the new maybe to say agriculture a baba shim a fay and your maya a body munyansa peno one barasa man for more than a duefie you know but to me a shame in what be Sakwabana say will be a quadrant duefia sabio ya uno say one also show on for swap. Nyankwanko ba se nipa no opie no ba na wababa ya sansani e wo magana emu na sajumade ne bi ana akoso e wo sunyane nam so ama mpanyifo twotwo Europe no a na won moko bie Deputy Director of Prisons aye Owura Thompson Ochokpo wono e wo bono ahafo ana febunu East Regional Command no emu wapanyipa no nsamtrofo edi nkomo bra sajumade sunkun na won mo e pa ho entoma. Personally, I believe in one that wherever you find yourself, you should leave a mark. Of course, the mark must be positive. So, guided by this view, wherever I find myself to work, try to think what I can do to bring a change or an impact into the lives of the people I've come to work with. And then in addition, we have a new Director General who has also introduced a concept that we should think prisons 360 degrees. What she implied is that we should try and see around us what we can do, every aspect of the system to. Na what you know you want to snamana so and what to so say a bano sika samun so aya na nneoma kwa chopa ye obeso mpanyi force no so onye bi famwa. Basically, the challenge is lack of support, especially in terms of funds, inputs, and implements. We need people actually who can assist us with inputs. Since we are into agric, we want people. I was your attorney, Deputy Director of Prisons, Owura Thompson Otopo Onene Anyokoti. Mrasebejeni ya wojina mundu mo manfo wo apa Denchua East. Abaton peswaso lawyer Emilia Ankoma na mami de aso akobo fom ya womo hwese anye bikura ensuo mechanized boreholes makoma komiensa de wombetimi etubi ewo denchira ene ne mpotemo na wo manfo so etimi enye nsuo na womde edi wo mudwuma na sa project yi ase no womo hwe nim se boreholes ahodo no mienu ne de enye kra no denchira chechewre o manfo a etimpotem ho ena ebetimi aboa wo na fe ba konso womo
akotu no ewo de ntwansensemu na wo mu echiremu se nyame yadomo a bosome baako ene wo mu de esi wonom se project no wo mbetimi awie na lawyer Emilia Ankuma wabra wode ne nsem etudwa ewo dwumadie no ase no wo se ensuo de eyenkwa ene wo manfo wo mpatam ho no so wo mahu amane pa enu nti ene wo afa to ne ho so se wo betu saa anamoyi mi da wona boase ene MC medanase ona bu mi Ankuma de onu ankasa ni die ankasa ene me a nti ne se wo so wo boa na kuro ya fa ne ntoma pa afira nsusam eyade a ahuhia ya chichire krodua mu ya pa nti se ne MP lawyer Emilia Ankuma aye ya dom na se odi nsuo brenya me soman a asamre ma yisen we se so mutwe eye ni gisem kase e de maye ade ba akokra ye dani se enti wei eye womanfo binom na chese womode wom nsemu etudwa ada maame no ase wanamon a watu ehu na wohene ye wode nchira chichire na kwa nipa wotoso mieno ene assembly member ye ono nso ewo chichire isi honom owura kwabena boaten enso edisei etudwa mi da wona boase ene MC medanase ona bu mi Ankuma de onu ankasa ni die ankasa ene me a nti ne se wo so wo boa na kuro ya fa ne ntoma pa afira nsusam eyade a ahuhia ya chichire krodua mu ya pa nti se ne MP lawyer Emilia Ankuma eni ekotie sesie no eye ohine owode nchira chichire na kwa nipa otoso mienu Abusaya ko ansanfofo na Oro Joseph Apiachi woko Abunu East regional region mu a wono na regional director de Ghana Tourism Authority na panyipa na hyase ya wotu anamobi se ne beye na wo man na kwansara wonsensem ebeye akonopa ewo bono ene na faframu anamso amode atudwa atrose nei ekwan ya yefaso na tourism honsensem yefaso ye na ahoje akora ya gene no aya na drum bi a etochew kakra namso nti empanyifo hwa ye nyina yan kamba chiremu na tourism no enya kono ewo mayi mu omo ye djuma illegally no omo bo abai ka bo organization no so ka na MY if you say services are every say tourism and hospitality adjuma no e be render to our public ni society and the whole world at large eya ni tosini ne haadwe e bi wa out me quarantine time and sabi ifi pa no ye hotel say the obi a oni ni hu ni fie no panyipa ne baba toaso akyerese nam sunti no wo mo baba ka bom na afei warmo akọ konsahwe ewo Bono East ene Bono ahafo mantamu nyina mia ya wodo a ensahwe dwumadie koso ya wuro wo Bono East mantamu nyina ahwehwe se omo mu ye adwuma enye mra kwa so omo de mra na be ye adwuma se hotel be se dum you a ye ni mo de omo ye de omo pe na de ya ne ha adwe ne se omo ye regulate omo na ye mfa mra no omo ni standards be a guide omo Abusani yotonen kai aya Bono East regional director Adema Ghana Tourism Authority Oro Joseph Apiachi Wonsenfofo emuno Ora Samuel Osei Poku eye political analyst Bamanyosem ene ehu dwumadi opanyino wakwadare wo mu pa na wode atudwa se Ghana ye kabi maminkebi amamuo no se ebetimi enya daache papa ene na ntupa bi agina so dia na ehu behia se amanyofo ya wo mudi oman no anim no tumi ya yede ahya wo monsa enam abato kwan so no wo betimi ekura sa mudie no mu yie na enkonkoba se wo mo ebeke kan nsemo ahyehye bo akese a wo mo behwe apre mo manfo ato aba ede amomo ne yeto aba no mo wi a na kyese wo mo babedi akonwa no ane wo mo pe ene wo mo ye wo mai emu wo kiremu ese Ghana ha sesi o ha ba kokese pa ya etua ya pampamu a yentumi nya ho hwe eya amanyoku NPP ene NDC wo sesa amanyoku ahodo mienu sabe wo mo enwene daache ne ho ene niam ahodo ebetimi aboa matemamuni no a wo no se ne bre na daje koto aba ede ma no emfaso bi ebetimi aba na brabom na adwuma wo mo ye nyina ne se campaign promises akese a wo mo ntumi eni so eno no wo mo keka afei yeto aba no de ma wo mo wi a wo mo ba na wo mo prede e beboa wo mankasa wo mafu ene sebe wo mo abusuafo nkuto no wo sese saa na mo we ne bekoso a e wo man mu dia ene ye Ghana ye kabi ma minka bi no dachi bi eho ebeba sempa ye ntie ni nchemu
You never see body can be a night from some the only my zim as an empty and some more count there were person for when you via not almost someone and a basana a ma I return a confidence net fast now one for the dinner to talk about in the movie and I think ene ya ye kokotie sese no eye Owura Samuel Osei Poku or your political analyst. Yako Asikasu electoral area assembly member ye ho honom ewe ye woni monyamfo Isaac Osedua ana wode ato Ghana bayanimu yi wase nyame yanim ni wo kwa Asikasu a no kwa sempa na schools ka wodo ye wo ho no entwa ye kura ka ejine primary school no kura de jase sane yesi bia ye no yeti anye ya dache be kura hwenhwemu anhwa nkoda no sane ye besi bia wuo ni adan bu ebebu ogu wo mso no anya sem keto ama na so wo bisa se nyam bia Ghana no ye tena se ye nhwe han ama sukuu nkoda awu ansane yetu anamo bia na wabasara ban se school KG and primary schools a wodro ye no ewo Asikasu yade a ewo saban etwani edebehwe so dem akoma so kese pa no uko Asikasu in fact no another year head and I say another year capital for the electoral area it's in a Asikasu electoral area omanfo ni jawo nine I was on your turn and carry Asikasu electoral area assembly member and Yakotie Nui. Anopano Siaka Siapo, Yanaka Jessica Implement and government, Dana Dana Wajia Babano, and your day as Sumbono, I don't see Munio Mapadie, Nenchana Benyadia Free Sayan Adwoa plywood, building wire cement, iron rods, roofing sheeting on Nanaka Jessica Implement, Busia, Quananchaya Quajia Futu, I don't see more Futupa, and I don't see Munio Mapanafasu dying. Was another the Chima Baba too, and she told a Riabo. Sunny at Tian1 Abasakwa Abetuo. Accra, Kumasemu Frey 0204 345 040 0204 345 040. Promoted of one editory school energy food drink aba a yetin papa ya one no more pa ene enumera na ria eboa wapomutin yankasa na ana for to wom enti eboa ni pedua no ema wani ha ema woni da sans vitamins and minerals awodo iron ne nyina ahyemu mase twom kwa adwoma so baby ya wo petri school energy food drink onsa ebeka ye na nanom dodo na no ani o aye tontina 74 Charity Anakan T74 a drop back or Boabu steam system no na sa Kodie Adwoa no was a blood pressure that was so acquire Sabiano Dr. Aboy Adwoa so one ye be Conum Tontina 74 never say Yadian was say into na or say Yadian ha war bar feature chrono a muya ni atete ya wona munya sem ketoma wo me awoten kasa pampan bi de tree aye Tontina 74 na when Food and Drugs Authority wo magia tum se eye na sarinti Woko Kaisi drug lane na wonsabeka bi Kumase Ashtown wona kwonna keba no ohwonom no a wobenya bi na afei watu fry 0246 073 498 0246 073 498 Sarah so ena endpoint homeopathy clinic wamukra yemu anopay Dr. Esebra ewo Spinters Road and Cry Hanum say shell signboard na wonfan fidie enhwe oni padua no emu nyarewa hodo bi a etete wo say ya wo ho nsem prostrator etete emema wuntini wo kidney wo liver no ohawa hodo bebrenua ena aba wo mu amepacho fa wo ha wonyina ekodan endpoint homeopathy clinic kronum abo hian so wo mu abie branch kese ba kopa ewo honum Kumase ehon so kwa obetimi ahunu wo mo ye physiotherapy ene massaging betwetwe ma onipadua no asisi wo hu so ankasa number no eye 0244 867068 0244 867068 and 0274 234321 Sompa OB bus no said ya bomu amamu ateno nyame ya domu a efiada ya eda yenimu eye 26th ye kukuru studio ni nyina na ye dia babesi dome market ye domi dwam honom God First Coastal enim honom eni adehyeman ene din hwanimu enti ya programs a ye wo radio no so nyina efra homachi no num
ekope menwumre no nso no ye ba beye no ewa abonten na wo nso wanya kwanya no ene yen adi enkita ho kama hye no nso efama yese sa program no ye de ba abonten no eye Bell Beverages for womo ena aso yasene womo ena de Bell Cola 7 Star Bell Malt any fruity goodness nyina Bell Squeeze ya eno no ye wo grapes de ye wo orange ye wo pineapple flavors ahodo dodo no awomo ena eso yasene saran so na multiple quest for nso kura yemu dendenden ewo dwumadie no ase womo de eba door installation ene ne siesie se ye wo door no ye frame no kama ede amao burglar proof ne de keka ho amwa makọ ebetimi aboa se de be ya akonfo emma ofie emewia wo niema ne ade no multiple quest for ena edi eho edwuma kese pa womo ne kura yemu multiple quest for number no 0243178910 and 0544066666 no mako 50540 afedi aka nyina 6 na woni wo mu edi enkita ho na bibia timi akonkan bia wo so wutie kaseboya no pei wo adwatondie bia wo bepese ye bebo ho dawuro ede ama wo ewo dwumadie no ase na omanfo nyina ate product ne nka me patro number na wo befre na wo ne marketers ne edi nkomo no 0547548538 0547548538 wo mo ene kura ye mu anopa no nsia kasebo no ye de bro ye dane ye hu sima ye ba diaka ye de beto aso. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic ewo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mu ginemu ankasa ewo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demu fu ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu monako junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu na fa na moko Yekoye training wa garden ni na me pray ne mama javelin oh sa na plate no so mama enye plate o discus yeah training every say yeah inkunim difo mo asemunim say ansa na mo bedi nkunim no mo hia hodin bebre say ye chocolate taste ni chinchin a ene fota what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a nkunim difo semwa mama yeah dase me mo freya pom di hu hia me Swiss power
fulfill your dreams. FDA aji ejedi yin krato yato. Tontonte yennom nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim say brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esi nananom dodo so. Se de na dodo bua ma nananom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tontina 74 yin so yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hoodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Wokọ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050162891 and 02460734998. FDA agi ejedi nkratwe atom. TV Emma Akituapa. Emma Akituapa mpa yeda mwasese mwonya daje ni adane ye ho aba yede kasebo no ekowie amanone na enra Brazil mine mu na nyasem kuma krasanse omanfo dodo no aneti wo mhugu montin so eye wo ye kire kase pa na ye kire nyina ene se wo manya ntie wo mode bill enkrata bia kopie mu ewo wo mmra hyebedwafia se saa enkrata no mmra hyebedwafo no timi gitumu na ebe ye mmra na chese kane mampani anu oda Brazil mine ano gel Bolsonaro aban no ebe ma no amnesty be ma ne kwan se won fa ne hu enkodi na ne enti a wo kasa asemi ene se enche ye kura bosumi asase ena ye de kane mampani anu oda Brazil man no kopie mu ewo courta wo mu kire mu se wo ye na adwene se wo mu de abantugo bi ebeba ho no ma court no ebu anefo ehye se mfihia aduonu nso 27 years wonko da efiase na emom no ansa na saa sentence na be koso no wo mu kire mu se wo under house arrest ya akopem se na lawyer fo no wo mo ebe exhaust appeals a wo mo call ye nyina no opanyini no wonya nhase se wo 7 jail term no na enche ye no wo mo nya na amane se chamber of deputies ye mrahye bedwafie no ne fa baako de bill bi akoto ho no ma wo mo pese wo mo ye no wo mo pass ne tentem se de be ya mampani kro no wobe granted amnesty de ama kane mampani je Bolsonaro eno omanfo se hene ha womo nti ase empene emma mrahyebiafo no enkoje saa mra no entumu da enu nti en womo ti wom hu gu montin so yes a ye kire no ene omanfo dodo no a ena edi wom hu agimu ewi abusua ye gina manoni nsemi so na ye de kasebo no asinsemo ye de baaye no na de edi mu akoti ni bi ene se tewu TUC4 atutu bi the money breakaway unions a womo so echemu se nya de a won betena se ayen hwehan amatewufo womo strike no akoso South Sudan Central Prisons womo so Odehyieba Think Prison 360-degree initiative no womo eba bishimukena bupewura de atudwa se ehu behia se nananom ehemfo womo ebe sore waka na womo akasa edietia enroboni Akosua Kodie Adwoa enimidi ene Adwoa Asare ye dia sedano mana na KJC Company Limited womo ena eso yasene anope endpoint homeopathy mfoso ekra emu Sompa OB Bus Friday ewo dome market ampa ya eja ye sorry sui ye dane ye ho kakra na fe Ghana Today dwumadie no enso ye de abremu